Abusuafoɔ, ha yɛ Juicy News. Mema obi bia akɔ aba ha deɛ, latest and hot news nko a ɛna mede brɛ mu. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden a sɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a ɛbɛyɛ upload no, wo ne first person a wo nsa ɛbɛka ɛyɛ saa video yi. Afei wowie a, na wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛrekɔ so Ghana mu ha. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a aba abɛtɔ yɛpono so. Moma ntie ɛyɛ saa nsɛm yi a ɛkɔ so yi, nsɛm yi abɛto dwa. Moma ntie, yɛntie deɛ ɛkɔ so yi, moma ntie. Na sɛ mfie 8 a ɛtwa mu yi, ɔman Ghana, sɛbi, ɔbaatan ɔbaa pa Ghana wadi abene papaapa. Ne mma akɔ ɔhaw mu, epui mu, kyerɛ sɛ abɛbrɛsɛ a ɔman Ghana mma adie ne nyinaa ne sɛ ɛnya amampanin bi a ɔne n'abɛdi akyire, ɔman nwe ɔmanfoɔ ho da mpo. Ɔmo ka biribi a ɔmanfoɔ adwene yɛ ɔmo sɛ ɛyɛ papa no, na ɔmo asi akyire de ɛyɛ bɔne. Ɛno nti ɛyɛ mfie 8 a sɛ nka ɛnsi ɔman no ɛbrɛ mu a, na nka nokura a sɛbi yɛbɔ ho dawuro ansa na Ɔmampanin Akufo Addo bɛdi adeɛ no, na nka nna adi mma Ghanafoɔ nhu sɛ saa mfie 8 a atwa mu yi na yɛwɔ sɛefoɔ bi a ɔbɛsɛe ɔman Ghana na watete ɔman no apansam. Agya kɔ gya yɛn adeɛ bi. Owura Mahama efiri aban mu, ogya yɛn nneɛma bebrebee a aban bie ni wɔnom a sɛbi wa inherit nneɛma a Akufo Addo aban inherit yɛ no, ebi nsi da. Na Akufo Addo n'abrabɔ mu no, wotumi sɛ wɔyɛ ɔsɛefoɔ ankasa. Berɛ bi a ne papa bɛdi adeɛ ɛwɔ Ghana ha, ɔrekɔ no, ɔyɛ agyapadeɛ bebree de gyaa ne mma mu, Ringway Hotel ne nneɛma nneɛma bebree. Ansa na Akufo Addo bɛdi mampanin no, na watɔn saa agyapadeɛ no nyinaa ama abusua adaka nso so wabɔ no ama to atu emu mmɛdam ase mu. Sɛbi, sika a opagya no, ɔde kɔ nneɛma sɛbi basabasabasabasa. Nti yɛbɔ Ghanafoɔ kɔkɔ ɛmaa ne bɛda adi sɛ ɛnyɛ adeɛ a saa nipa wei bɛtumi adi mampanin wɔ Ghana ha ama ɔman wei atu mpɔn, na ɔbɛgye ɔman no a ɔbɛsɛe no, san sɛ ɔyɛ Kwaku Basahye ade. Saa berɛ a yɛka no na Ghanafoɔ dwen sɛ o, ebi a yɛ tan bi na yɛde tan no, na nka nyɛ bi. Sɛbi, amanyɔkuo NPP ɛyɛ amanyɔkuo a sɛbi, from the very beginning of the party na I've been part of it. Na sɛbi, nkɛse nsi etia ne tia nka nka nkyerɛ sɛ abɔntensofoɔ mɛfa kodi. Saa berɛ no a ne yɛka no, ne yɛkyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛnyɛ amanyɔkuo NPP na ehia me. Me man ho hia me kyɛn m'amanyɔkuo, san sɛ m'amanyɔkuo no ɛbɛto me man, ɛna me man no, sɛbi, ɛni hɔ a amanyɔkuo no ni hɔ. Nti yɛbɔɔ saa dawuro no a Ghanafoɔ yɛ sɛ ɔmo bɛsɔ ahwɛ no, ɛbɛyɛ nsɔhwɛ. Na Ghanafoɔ nsɔhwɛ wei nya adeɛ a yɛaka de asi yɛsi ne pi. Broni kasa yɛsɛ "never again", san sɛ sɛ NPP bɛdi akonnwa no sɛ sei na ɔmo suban te a, ɛnyɛ adeɛ ɛwɔ sɛ yɛpene so ɛma NPP ba aban mu biem. Meyɛ sɛbi obi a mempɛ sɛ mɛte ntasuo ato fam na de me tɛkyerɛma afa. Ɛno nti maka no wɔ baabi da na efi ne kure sɛ wohyia me na woka sɛ meyɛ amanyɔkuo NPP ni a, ɛkyɛ sɛ wopɛ sɛ woka sɛ meyɛ korɔmfoɔ, mede wobɛkɔ court. Ae, wopɛ sɛ woka sɛ meyɛ armed robber, mede wobɛkɔ court. Wopɛ sɛ woka sɛ amampɔyɛfoɔ, sɛ woka sɛ meyɛ NPP ni biem ɛwɔ wiase a mewɔ mu yi biem, sɛ me mete ase yi, sɛ mete sɛ obi koraa ka sɛ me meyɛ NPP ni a, mede no bɛkɔ court. Wopɛ sɛ woka sɛ meyɛ armed robber, meyɛ criminal, meyɛ embezzler, nneɛma a ɛyɛ associated with crimes of humanity nyinaa no, wopɛ sɛ woka sɛ meka ho, nti mede wobɛkɔ court. Nti NPP deɛ, ɛwɔ sɛ yɛtwerɛ "never again" de to so ma Ghana frankaa biara atwa gu biara no. Yɛbɔ NPP din a, obiara hu sɛ ɛyɛ adeɛ ani kwan sɛ ɛba fie biem da. Ɔsono no amu no, sɛbi, ɔnyɛ aboa papa a yɛde ne ba fie na wasa aba fie abɛbɔ dam. Nti wohwɛ nneɛma a wɔsono no yɛɛyɛ a, nneɛma tantan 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 a kyɛ sɛ ɛni kwan sɛ nka esie korɔnobɔ, ntɛnkyea, sɛ ɛnɛ yɛsi yɛ judiciary yɛtumi kɔfa obi ma ne bɛtena hɔnom na ɔtumi ka kyerɛ wo sɛ o birth certificate koraa no nkyerɛ sɛ woyɛ Ghanani. Ɛnso so on birth certificate ne so ne yɛatwerɛ wo nationality. Ɛsɛ wotumi sɛ biribiara ɛkɔɔ so biara tan, the lawlessness of a lawyer, sɛbi oni certificate, nneɛma ahodoɔ a esisi yɛ obi a wakɔ sukuu wa wosɛ woyɛ economist, wabɔ mu doctorate, PhD o, hwɛ ne economy ogyaeɛ. Okay, wrapping it up. Eti mede si a is 8 years of the waste of our time, is 8 years of adeɛ a kyerɛ sɛ ɛni kwan sɛ etimi si bie mu da. Eti sɛ yɛka never again na we refer to the NPP sɛ ɛni kwan sɛ Ghana ni bia ma ne ho kwan ma amayoko NPP ebedi, because panin nim ɔmampanin Kufuor mfie 8 yante ne ne da. Senior Kufuor, I so revere him and woka na waka me, but for the first time publicly I've had to rebuke and admonish him sɛ ɛni kwan sɛ President Kufuor tu obi afɔ a wɔfɛ biem ɔnyɛ futufoɔ. Ɔman wei nneɛma a yɛkɔ mu nyinaa, President Kufuor ntumi emie n'ano anka bi ankyerɛ Kufuor do da. Owie yɛ ɔsa se yɛn fa Bawumia nto soɔ dabi. Ɔmampanin Kufuor anyɛ adeɛ nti no efi no eku otu yɛ fo a yɛmfa yɛba a yɛbɛsra no, yɛakɔkora no yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ. Otu yɛ fo a yɛmfa because n'afutuo nyɛ afutu papa. Yɛda no ase. Innocent maame ti o bɛba pasere kora yɛ Awurade. Yeah, I mentioned what here for him. I think the last 8 years, who review, I don't know the right words are with me. I used to describe what has happened in this country in the last 8 years. And when we call Facebook, number say, last 8 years it has been a classic mixture of horror and tyranny together. And a cocktail on a serve, and whoever what me a survival under Akufo-Addo 8 years will be a deserve certificate of honor as a born abaso, because ɛkyɛn university, ɛkyɛn military training, ɛkyɛn anything you can think of. A obi a watumi live this 8 years biara no ehia da medal. Nti ɛnyɛ saa medal na ɔde kɔma Akasoa Van Dam ne ɔmo ɔmo keka keka ho no. Ghanafoɔ ne deserve that particular yɛfɛn sɛ medal no. And wohwɛ results na ɛbaayɛ, the outcome of yɛfɛ elections na ɛyɛ vindication of earlier position a yɛn mu binom ahodu sɛ kwan a na Akufo Addo afa so na obu ɔman no, yɛn mu ɔman sa saa style of governance no belong to antiquity, saa tete nkurasesɛm brɛ no so, Ben Ali no mprɛ so a ɔdi president, wafa ne yere nua bɛma ne nua wei no ayɛ ne sogya mpanimfoɔ. Saa nkurase amamuo no atwam. We live in a civilized democratic dispensation where you expect sɛ yɛbɛma mmara ayɛ adwuma, yɛde nidie ɛbɛma nipa. We had a president a ansa na ɔba bɛdi president no na ɔnam nima esi mmaa nneɛma, ɛɛka banku ɛne nkora ɛɛnom Kalyppo. At some point in time ɔbɛyɛ president no, ɔnam ayi ase na ɔyɛ instruct ahemfo sɛ ɔmo nsɔre nkyia no na ɔmo nya nhu sɛ ɔno na ɔba no. This is a president living in a civilized yɛfɛn sɛ dispensation. And yɛka sɛ yɛwura economy no ne yɛwura mamuo no mu a, yɛbɛbɔ so abɔ so abɔ so abɔ so, ɛyɛ nwie da. Nti the outcome no ɛyɛ Ghanafoɔ a yɛget enough of this arrogance of power a nipa no kura tumi n'adwene ne sɛ ɔyɛ Nebuchadnezzar, sɛ ɔyɛ Pharaoh, woka nyansasɛm kyerɛ no a, they were not amenable to wisdom. They were not ready to listen to anybody. So it got to a point that it was the whole nation against the NPP and the Akufo-Addo government. Ɛna na yɛpere so obiara ka nyansasɛm kyerɛ mu a, ɛnyɛ ade sɛ ɔmo tie. Ɛna economy no nam mu ara na ɛnɛ yɛwie yɛ nie. But it's good sɛ Ghanafoɔ yɛtumi agye yɛn ho afiri this particular hell hole ma ɛnɛ yɛnim atena. We are hoping sɛ things will get better, because mahu sɛ amanfoɔ celebrate ne n'asefo ɔkɔba ne n'asefo. But you see, sɛ wotena ase na woyɛ very incisive analysis of Ghana's economy, the extent of damage a nkurɔfoɔ wɔ yɛayɛ a, you wobɛtake yɛfɛn sɛ break kakra na wahome so, because ɛnyɛ ade ketewa ɛna yɛte ho no. Could you imagine sɛ the energy sector, the only thing they could yɛfɛn sɛ ɔmo de bɛgya yɛ ne sɛ 5 hours gallons of yɛfɛn sɛ stock of fuel? Akufo-Addo track record at the energy sector no. Wicked. Abraham Mahama ɛkɔ no a ɔdemonize no, insult no, anyɛ hwee. Look at the various funds a wɔbɔ de to hɔ, stabilization fund ɛne other funds no nkɔ $250 million. Wei dɛm, wei dɛm. Can we speak of the same thing this time round? Ɛka yɛfɛn sɛ 5 hour stock of gas wei ɛna ɔmo de gya, ɛna ɔmo gya na ɔkɔɛ so. Ɛkyerɛ Ghanafoɔ sɛ deɛ na yɛkɔ so no, na obi antan obiara. Ɛyɛ amammuo bɔne a na yɛkɔ so na nipakuo bi adwene sɛ amammuo no yɛ abusua nkyɛnfa, nti yaba yɛbubu ne tɔɔtɔɔtɔ afa akɔ. Maka kyerɛ sɛ at some point in time they were running the country like a village pharmacy a wowɔ fa deɛ wowura mu a, deɛ ɔpɛ biara na wayi wɔne bɛba ahosuo no na agu. That is exactly what they did. Ken Ofori-Atta deɛ, ɔman no bɔ bosea nkwasea so saa. Ɛnɛ ɔman no, externally we've defaulted on external debt obligation to external creditors. Domestically, for the first time in so many years, we are not paying. Yɛfɛ sɛ ɔmo a yɛde ɔmo ka GDP yɛ ba ewu nipa do aku ɔmo okurom ase yi, then the president will have the audacity to come and tell us sɛ yɛn tighten your belt. Ɔno trouser na ɛhyɛ no, holes kura anim na wa tighten. Ken Ofori-Atta and co were just going around this country doing all sort of mess. NPP foɔ koraa tena ase hu sɛ no, yɛn ankasa yɛ party nie akwa na adeɛ no a ɔyɛ no, ɔbɛbɔ yɛ party no. They confronted the president sɛ ma wɔ faseɛ no. The president chose ne wɔ faseɛ over the entire political party, and then the NPP has become something like ɛna atete apansa ma ɛda hɔ no under the Fourth Republic. Wei yɛn nkɔto aba ma political party bi ngye animguaseɛ sɛ NPP da. Ansa na yɛkɔto aba no, Afenyo Markin sɛ ɔno minority chair a ɔntena so na yɛ ɔyɛ majority leader. Ɛnɛ unqualified to even call himself yɛfɛn sɛ minority leader. He's just a mini or micro minority leader. Oh, yɛsɛ deɛ ɔpɛ na yɛsɛ deɛ ɔpɛ na ɔbɛnya nka ha na ɔte. Ɛno deɛ ɔka no kwa. Nyɛ deɛ ɔpɛ na ɔbɛnya nka nyɛ ha na ɔte. That is what he is. Ɛnɛ parliament na ɔmo kɔ no, they are going there as an observatory party. NPP is not an opposition party. Ɛndeɛ nnura ɔmo kɔ pa ɔmo so ɛ Mahama in wia na ɔsɛ "I second." Ɛmi sɛ o second ne deɛ yi o party, you don't have the numbers to second anything. The majority leader ne kasa, ɔwɔ 2/3 of parliament a he can move whatever motion. Woyɛ observatory party, you are there sɛ wokɔ parliament esi a, Afenyo Markin ɛne cameraman na ɔretwa video ɛwɔ parliament no, difference bi anim. They are observing the process. Solo. Ɔba yɛ abɛkyia wo. Magye wo so. Nkyia ɛ ma ma be. Èmi wɔ fa Aboabi asɛm wa ne ho te sɛ. Ne ho yɛ paa. Nkɔ akayɛ sɛ mesi mi ne ne wɔ beef. Ah, beef deɛ, deɛ akɔduru yi saa na bɛyɛ. Ah, mi ne ne nya beef. Yɛkyia wɔ atiefoɔ ne wahwɛfoɔ baabi a obiara obiara na yɛama Ghanafoɔ so afihyia pa. Ɛ nokorɛ wɔ mu ne sɛ 8 years no ɛyɛ mixed feelings. Mixed feelings. Ebi wɔ ne highs ɛna ebi wɔ ne lows. Ɛna ɔka sɛ you can't convince me sɛ wɔn mu a ne wɔ Akufo Addo abɛn mu no, ɔmo mee ti. For them it was a very good 8 years. Ebi anya wɔn ho sɛ tam. Yawo ne mu kakra wa mɛ. Sɛ ɔtuma seɛ, ebi ɛɛba abɛn mu no na chamber hall koraa wɔn ni, ɛna wɔn wɔ skyscrapers ɛwɔ baabi a ɛte aa yi te. Saa nkɔfoɔ no, Nyame ayɛ bi ama wɔn toro Akufo Addo, wɔn awia ɔman no. Ɛno nti wɔn saa no, wɔn kɔ asɔre a wɔn ɛna aseɛ na wɔn ne ma na yɛn nie dodoɔ no ara no, abrabɔ no ɛne yɛn ni ne yie ɛwɔ n'ase. Ɛno nti na kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ, but you see, yɛ kurom ano nti mekɔ school, mekɔ me mma school na yɛnkyerɛ history a, na mebu afu paa. Ɛyɛ the most critical course a anaasɛ subject a ɛwɔ sɛ ɔman no yɛkyerɛ yɛn nkwadaa na yɛde tu yɛn ho fo. Yɛ a yɛgye yɛn ho akyini, yɛ a yɛgye yɛn ho mena. Obi ada asɔre abusa ne ho sɛ ɛyɛ dɛn na Busia aban yɛtu no firi amemmu so. Yɛto aba ma Busia in 1969 as prime minister. Sɛ ɔte aseɛ na wabusa ho sɛ yɛdɛn na 1972 I.K. Acheampong ɛbɛtu ne firi so, ana wabusa ho sɛ saa time na na Busia yɛ prime minister no, hwan na na ɛyɛ ceremonial president, ana na hwan na na ɛyɛ no minister of finance or secretary of finance? Saa berɛ na yɛ Edward Akufo-Addo, Akufo-Addo papa, ana na ɛyɛ ceremonial president. President. Ana Ken Ofori-Atta papa ɛyɛ finance secretary anaasɛ fi ɛyɛ fi ɛna a mobɛka no sɛ finance minister. Na adeɛ baako a Ghanafoɔ gyina so ɛpam Busia amamuo na ɛyɛ ɛka kyikyiridie. Saa nkɔfoɔ yi besia bɔ Akufo-Addo ne n'abusua ana yɛ mokɔ pam wɔn firi so. Ɛna amene wo kasa yi, Ghana yɛka wɔ he? Papa yi ba yɛ ne yɛde ka 120 billion, ɔsi yɛn ti bi da. Ɛna mi no ka sɛ ɛdu 800 billion. Ɛboro. Wɔde yɛn fa no the last report of the ama yɛ. Aa, ɛboro. Na wabusa ho sɛ saa sika kyikyiri deɛ deɛ na yɛde ayɛ. Wɔka yɛ a, wɔn sɛ yɛ construct 12,000 kilometres of roads. 12,000 kilometres of roads no, ɛyɛ Accra akɔsi Shanghai, China. Ɛde ti deɛ Akufo Addo ne n'abusuafoɔ ɛreka akyerɛ nyinaa no sɛ wɔn atumi ayɛ ɛkwan a ne tenten firi Nkran ɛkɔdu Shanghai ɛwɔ China. Ghana yɛ ti mu yi, ɛkwan a ɛso ɛhye paa, nipa ahyɛn dodoɔ fa soɔ, nipa dodoɔ yi soɔ, ɛyɛ Nkran kɔsi deɛ Kumase. Ne kyɛ bi ayɛ sɛ atutu asɛe. Na Akufo Addo o de bɔ ho na anokora de twa me nso mu sɛ ɔkɔ sɛ wia etumi kɔ commission hospital a enuru baabi a kyɛ sɛ papa wɔ ɔscam Nyame no na ɔscam sɛ wiafoɔ nso wascam Nyame ma ne si rage ha. Me hɔ na mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre wɔ oh rage me hɔ. Ɛyi hɔ no, national ka na adeɛ no hɔ deɛ si yɛ nkɔso. Mo nso mo sɔre a na mo tete yi na hey, sɔfoɔ bie ni hɔ a na ɔka ɛho a mo na yɛ ana ba a ɛɛ na na sɔfoɔ dabi, sɔfoɔ bi a na ɔka ho a yɛ decide sɛ National Cathedral no, there is nothing like o resign, there is nothing like o ka. Ah, wo mo nyinaa ka ho. O ɛ dabi, mɛ mo nwene ho. You see, that is why people get away with impunity. And 2025 saa yɛsi amate na wei a me na mebɔ mpaeɛ ma a ɔmampanin Mahama win, me na meka nkyeeɛ, me na mekan tasabi a mo wɔ tumi a yɛ yɛbɔ mpaeɛ ma yɛka mo mmɔ mpaeɛ ma mo nua no mo mmɛyɛ president. Ɛkɔm na ɛde Ghanafoɔ ana obi atena ase, amanyɔkuo bi atena ase ahyehyɛ wɔn mu nnwuma akɔtɔn wɔn mo kasa akyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛkɔm yɛ yɛde mo no ɛgyina ABCD so. Me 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 kuo a meka ho, Movement for Change, yɛ candidate ɔde Great Transformation Plan ne kɔɛ. Yɛkyerɛ kwan a yɛbɛtumi asi Ghana ɛkɔm ano. Ana NPP foɔ de Bold Solution ɛne digitalization ɛkɔɛ, ana NDC sɛ 24 hour economy, ɔmo ba yɛ 1-3-3-3, one job, three shifts. Ana Ghanafoɔ no taseeɛ, ana ɔmo sɛ yɛne Great Transformation Plan no deɛ, ɔmo ani nye ho, Bold Solution ɔmo ani nye ho, na emu ɔmo pɛ deɛ 24 hour economy ni ato aba. Ɔmo pa yɛ no wɔ yi na sɛ wo no na ɔbɔ mpa sɛ kɔmi neɛ ne yɛbu nfu ana? That cannot be the case. Ɛne ti mo tena baabi nwene mo. Ghanafoɔ ato aba ama owura ne sɛ ɔma mɛ solve your problems. Now ɛnura wo ɛyi ɛ memenda no ana ɛyi ɛ ɛ ɛ ɛbinada na ɛyɛ ɛyi no. Ɛbinada, yeah. Wɔn sɛ wɔbobɔ nneɛma no a ɔsɛ ɔbɛgyina so ɔde n'ani bɛsi so no, ebien no ɔbɔ yɛ a Ghanafoɔ no bɔ wɔn nsam te sɛ fight on corruption. The whole ɛyi no, Independence Square no egyi boom ɛkyerɛ owura Mahama sɛ Ghanafoɔ no dodoɔ no afi sɛ yɛ wiayɛ yɛ sika bi akɔdi Akɔhyɛ nkurɔfoɔ mu. Baabi. Eti nyɛ ne na yɛba bɛtena ha, all of a sudden obi anim sɛ IGP ɔte so ɔmmɔ ne ho mmɔden. Ɔdirect traffic. Na wanya nkɔfoɔ bi a lobby. Just some 2 months yia ne yɛ bɔ n'akyi, ɔm sɛ ee adɛ na mo ma ne 6 months, one year. Ghana ha korɔ no ebi nso wɔ NDC no mu, make no mistake. Okay, wrap it up, man. Ɛno nti some of us, we will play that watchdog role. Esan sɛ yɛanhwɛ yie a, ɛno akyi meto me bɔ ase kɔhwɛ video time a yɛde Akufo Addo osi so na saa Ghanafoɔ wei ara yɛ so hopeful na ɔmu anigye mu paa. Ɛyɛ dɛ na yɛ afe deɛ ne yɛ nyinaa yɛbɔ mpae sɛ ɔmfiri so. Ɛno kyerɛ sɛ yɛde panin si so a, sɛ bɔne bi kɔ so a, yɛnka nkyerɛ no. Na mo a yɛ na presi mpresifoɔ no, mo na mo ma saa mpanimfoɔ yi di nsɛmhunu. Meda ase. Yɛ saa na teɛ. Meda ase. Saa nso na bɛbɛ mu. Ase saa nso na bɛbɛ mu. Yɛ Ghana ma kɔ so na ogu so a wotie no. Brali so wɔ mpatsɔ topics mi di firi soro. Mi di no, mi di firi fam. Na afei yɛde new era no aba abɛwie. Ɛfam deɛ no yɛ petition a yɛsrɔ de kɔma former President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo sɛ ɛwɔ so ɔpam Chief Justice na anadwo dasuo mu adeɛ bɛkye na wayɛ former president no, ɔtwerɛ krataa na ɔdismiss petition no. Nkɔfoɔ ɔka sɛ Professor Azar. Ɛbɛyɛ anka wɔntwerɛ foforɔ. There's a new petition too against Jean Mensa. Ka ne nyina bom ma me in the next 5 minutes. Sɛ ɔman wei atɔ ape papaapa na fortunately no, yɛnya a hand a ɛyɛ experienced hand, and for the first time in the history of Ghana no, yɛnya ɔmampanin a wakɔ a sɛbi sankɔfa nti wasa aba bie. Na nneɛma a Akufo-Addo asɛ no ɔman mu ha no ɛdɔɔso papaapa, na deɛ ɛɛya paa wasɛe no ɛyɛ the judiciary a sɛbi ɛnɛ obiara ni ɔpɛ pa mpo sɛ onya asɛm a ɔde bɛkɔ court. Ɔde bɛkɔ court. Ɛsiane sɛ Akufo-Addo had destroyed the institution that makes our democracy no the beacon of hope a ɛbɛma obi koraa tumi ahwɛ so sɛ namfa mmɔ bra. Sɛ wohwɛ ɛkwan a Akufo-Addo ɛyɛ n appointments de nkɔfoɔ kɔɔ Supreme Court, de nkɔfoɔ kɔɔ High Court, de nkɔfoɔ kɔɔ Appeals Court, de nkɔfoɔ kɔɔ Circuit Court, even Magistrate Court, ɛne the partisan politics a ɔde institution no ɛreplay to the extent sɛ asɛm tumi ba wɔ man mu yɛ anka bi a sɛbi kɛnyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ nka ɛkɔba sɛ Supreme Court de ne ho bɛfɔrefɔre mu na because Akufo-Addo a ɔno ɔni certificate nanso ɔyɛ lawyer ni, na afei ɔmo a ɔmo akɔ sukuu abɔ bill kura certificate no, ɔno na ɔte fie de remote control air control ɔmo adwene, na ɛnyɛ adeɛ a mpo nka bi a ɔbɛtumi ayɛ sɛ maame nfa hinta na ɛma ne mma badwam, ɔyɛ with impunity. Na esan sɛ nipa bi nso so a sɛbi wɔn maame no ato wɔn sukuu fees aguo, sukuu a wokɔ yɛkyerɛ wadeɛ wobɛyɛ lawyer ni, sɛbi nimdeɛ a wokɔɔ yɛ a wonyaa yɛ, Akufo-Addo wantena classroom a nkosua law. Yɛsɛ odidi obi akyi saa nipa korɔ koraa sɛ ɔwɔ France, wabɔn koraa kyɛn obiara na odidi n'akyi saa na ɔde bɛyɛ lawyer. Ɔbaa Ghana ha, wonim sɛ he was sworn into office singularly. He wasn't part of the many that was sworn into the called to the bar. To the bar. Nti sɛ yɛhwɛ institution no sɛnea wasɛe no, ɛne sɛnea ebinom nso so de wɔn ankasa animonyam atwitwi fam yɛ a ama the institution a ɛma yɛ democracy no yɛ krabɛhwɛ no ayɛ tantantan a efirɛ ne yɛ boa so. Justice hwɛ Onyebo. Yes, ɛyà mi ka sɛ justice ami ntimi because I don't you see, every word has a meaning. He is an injustice person. So much of injustice, and so you cannot call him justice when he is injustice. Now yakɔto aba, aba a yɛkɔtoɔ no, obiara nim sɛ deɛ ɔyɛ answerable to the people of this country ɛyɛ Jean Mensa. Jean Mensa nkuntabu a wɔde ba bɛtu badwa mu no, yɛn nyinaa yɛkɔ school no, yɛsi 100% ntumi nfa biribiara mmoro so, ne kyɛ sɛ akɔyɛ adeɛ a sɛbi wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛsene Nyame nyansa. Nti sɛ yɛyɛ nkontabuo ne sɛ boro 100% ana kyerɛ sɛ overvoting anaasɛ over calculation aba mu. Jean Mensa tumi kɔyɛɛ calculation ma aba a yɛtoeɛ no ɛboro 100%. Wokeka o percentage of the obi anya a ɛbɔ mu a, na aboro na yɛ 112%. Afei yɛka na wakɔte so aba 109 ne yɛaka na afei yɛnya eight different results from one returning officer. Officer. Ɛne yɛde asɛm no bɛdan court. Deɛ Ɔmahama asɛm a ɔde kɔɔ court no, kyakye onim nyansa kyɛn agyagyefoɔ a na ɔmo te hɔ nyinaa, nim wɔ nimdeɛ kyɛn wɔn nyinaa, san sɛ wɔn nyinaa kora mpo no wɔn afa ne nsɛm wɔ nteteɛ mu, including ani yɛboa na wɔn atumi aba abɛdi asɛm sɛ nipa na ɔno no ɛnyɛ sɛbi ɔne Charles Mensa ebi ɔmo nna mu asɛm na ebusa o. Ɛnyɛ ɔmo bedroom sɛ Jean Mensa wɔ wig dodoɔ yɛ sɛn na ebusa o. Adeɛ a ne yɛ Jean Mensa ne sɛ nkontabu a wode bɛto dwa no ɛne aba no a yɛto yɛ ne bɔ abira, eti bra ne bɛkyerɛkyerɛ mu. Ɛne yɛ bo ase Jean Mensa Ɔde ne ho. Ɛno nti no, ɔntumi ntiatia ne fawohodie so mma ne mmarima gyina badwam mmɛkyerɛ deɛ abatoɔ no kɔɔeɛ. Mede ruling no kɔtoo mewɔ platform bi so. Thank God and thank my sister, my late sister, Georgette Dede Jaba. May I pay homage to her because eh, mfie 2 akyi mu sei ara na ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛwu tɔɔ me so wɔ Ghana ha. Nyankopɔn fa ne kra nsie. Otiko Jaba nua panin no. Na wɔde ma to platform bi a agyagyefoɔ kuku dam a wɔwɔ UK ne US ɛna ebi wɔ Europe wɔn platform so. Nti mepagyaa judgement na mede kɔtoo so. The first comment after about 2 hours ɛbaeɛ ne sɛ, "This is nauseating." Judge ni o. "This is nauseating." Sɛ obi a ɔyɛ public servant, ɔnyɛ answerable to the people of this country a ɔno no wa manage yɛn elections a, then what else? Because wo judge ne kora wote hɔ no, woyɛ answerable to us. Nti President Akufo-Addo ɛne saa ɔno ara ne cronies no a sɛbio ɔmo yɛ ne bootlickers no, ɔmo destroy the judiciary. And I think say the earlier John Mahama begins his reset at the judiciary no, the better for this country because unim Akufo-Addo nim sɛ ɔyɛ bɔne ɛtia ɔman Ghana, onim sɛ ɔmo bɔ korɔ no, onim sɛ ɔmo wia yɛn. Nti no, what he did was to make sure say he will build a syndicate of criminals. We have criminals at the judiciary, criminals, broad daylight armed robbers. Some of them have stolen state lands. Some of them, they have stolen, they have embezzled funds. Ɛna ɔkɔ judiciary hɔ a, ɛyɛ time ɔbaa bi wɔ hɔ, I will make reference to ɔbaa no, ɔpɛ HR no adi. Wokɔhwɛ how a the judicial, yɛfrɛ no sɛn, service no, ɔma destroy no a, ɛnɛ kyerɛ sɛ ayɛ atantan deɛ. Justices bi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ apart from sɛ Akufo-Addo ama ɔmo kɔɔ sɛ munye sei no, ɔmo ni nyansa ne nimdeɛ wɔ ɔmo tirim. Eti ebi ho bɛhia ɛnyɛ yɛfrɛ no sɛ Chief Justice ne nko a ɛna ɛwɔ sɛ yɛyi n'adie. Ɔmo mmra fam. Judge yi a nansa yi a wɔso ɔyɛ reverend yi a Gary Nimakonom ɛkɔɔ ne hɔ kɔgye judgement no, ɛwɔ sɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa yɛyi ɔmo firi judiciary nim. They are a mess to this society because ntɛnkyɛn ne deɛn, ntɛnkyɛn ne sɛ wɔntie ma no asɛm suhyɛfa yɛ mua na wɔatumi ahwɛ suhyɛfa so abua. Wɔnyɛ judge ni otie Akufo-Addo ano. Akufo-Addo nso wankɔ law school. Sɛ ɛba sɛ yɛn redi biribi a Akufo-Addo wopa atwerɛ to n'anim, ɔbɛka ne kamakama. Ɔnte aseɛ, ɔnte deɛ ɔkan n'ase. Eti nkurɔfoɔ na ɛtwerɛtwerɛ ne judgement na yɛfrɛ ne sɛn, ne statements a ɔde kɔ court ma no na wakɔ kan wɛwɛwɛwɛwɛ ne yɛabɔ yɛn nsɛm ama no sɛ borɔfo wɔn kan. Ɔbɛkan bi sisi yɛ yi, wopa ma no Archimedes book, ɔbɛkan ne in an hour, but ɔnte aseɛ. Eti no, the reset must start with the judiciary. In fact, I had said they should start with the security, with IGP Dampare, but I think say sɛ ɔmo ahyɛ aseɛ afiri hɔ nso a, ɛmmoa. Eti John Mahama ɔnyɛ combination of the factors na ɔnyɛ reset no baabiara bi, style biara bi because anyɛ saa, ɔhun gyidie a yɛwɔ wɔ yɛ democracy ni mu no atɔ ape paa. Kane no, obi nye obi nya asɛm na ɔso ɔkɔ court a, na ɔwɔ vim sɛ ɔkɔ akɔnya atemmuo. Sese nya atemmuo yɛtɔ, ɛna Ghanafoɔ nso yɛ ni kaprɛ. John Mahama bɛn yɛ ɔbaa yɛ yi, sɛbi, oni kaprɛ ɔde kɔma judge bia. Agyagyefoɔ no nyinaa nkurɔfoɔ nko a judge otimi tena se ka sɛ o birth certificate kura mpo, yɛfrɛ ne sɛn, ɛ ɛ ɛnkyerɛ sɛ ɔyɛ Ghana ni. Wei wei yɛ judge ɔhun ɛnka wei kura no, sɛbi sɛbi sɛbi, mede ne kɔtoto obi ho baahwɛ ɔmo so ne mbɛko wɔnyɛ judge. Eti ɛbɛsrɛ Maame Tokonu ne nua ɛ yɛfrɛ ne sɛn, na ne kunu wɔ aban wei mu, aban yi a Nyankopɔn adom Misraimfoɔ aban a wɔn kɔ yi a yɛhu wɔn bie mu yi, na ne kunu wɔ mu. Nti wo deɛ wa imagine sɛ obi a ne kunu wɔ aban mu deɛ na ɔbɛyɛ. Yo, etifoɔ, wei ne report a abɛtɔ yɛ pono so. Meka wo sɛ wonya subscribe to channel yi deɛ a, bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe na afei so wa like, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma wɔ foforɔ so na wonyɛ bi hwɛ na wohu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana bɛ mu a. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte bi nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.